Nipa Odasanii nyakra. So Odasanii. Nipa Odasanii yo. So Odasanii. Nipa Odasanii nyakra. Mejini dio. Sano baya mwane. Menene kesu asem. Afide da one thing. Prami brejina ma brego. Prami brejina ma brego. Yepese yekumi na yejibe japade yepese yesame. Bonti suni batowa, ne free vie ni ba. Bonti suni benyawa, ne free vie ni ba. Krugantanga, me webusia, so mi akowai. No ye mi say, yonko bone say yo braba, yonko bone say yo brabo. So Odasanii, Nipa Odasanii yo. So Odasanii, Nipa Odasanii nyakra. Ofa piebra. Amede wa kodini. Gaya mia. Ogodi amenfi. Aha. Waje wa kodie. Wakodi amenfi. Wakaka aja bedu adipte akoko padi wosu. No. Sakati mfobi akoja bamuma. Ah, ofasi. Chase. Ofa. Yajo. Ya trase. Dabi. Wadi ejina woje yentrase. Ya. Tamie wo. Oh, wapie. Manka. Wapie. Fosia so pie. Are. Tamie wo. Woni fosia. Wo mo hihye wo. Hey. Aya sabam. Hey. Tamie wo. What's we say? Mr. Tamie wo. Woni fosia. Wo mo hihye wo fa. Na me no me hwade ni din na me se da bi. Ma me mebo wa mane. Yes, I want to hear when you soon to tell. I must say, for she and I do some banish. Bibia Hamicran said, wouldn't we? The woman in Okre woman said, Sakaya, dear, say, or Wahano, dear, or wife was here. and ya can get dear. Hey, no fire watching, just Hano de Wale, Aku. No one faba, I can't remember, dear. Oh, I don't want faba. Yeti, and no cranny yet. Auntie, so who of about the one? Any brand name, what I name, Munya, Mudi Befi. Name mom, your watch then. A honor near someone. Tamia, dear, say, why the year, and I should know. And it's in any so to me, when it's so poor, but not to with it. What poor bidding at the gym, comma. Nasa, why don't you know about Tonson, a fin so, and intim wabba for Sia, and yes, a whopper for Sia. Nasi, I only account one some offer. Nasa, and it's to say prim. No asi fosia me mpɛw anasa me nwalewa ofa ebeda na ebusia manso ebe ha me pa enu nti ofa too nice from na se bia na akoye sa enye sada ofa enko ode betu anim wo fa asi mpesa me wale no ama kasa abre kura nka wa kire yemu ama me kwanye se nka mbebisa we so wo woni woni tirim tami awu na ni so ntete no tami awu what woni bebe we yes me no kasa fosia so nifio eti wo makohia baby wo makohia aka o fantetra ho mate entetra wo ba ya metu hwana mo why eni etuni intended na me kai me say woni akokoda empane dabre ena me soso wo fa wo bisa say ye den na ate ya bomidi wo se mia na mbeba wa mane o sa sam no kwade afa wada eno ano no pepe wasi ni pe me tami awu mi nsuro no don't me po nya we what me po so nya me so eti wo bisa no mate why anya sa wo fa beba bedane abusua manso masa zabe ekoba eda me so sa eti me so men trase masebe me matete me bohiem ma me ni mu ase why me to baby why mate wo fa that's why yo and you do you hey tami awi na dia na ya no hey nada hey mame acha me wa hu me ni shewu ase ahomtena me de ba no moja na ehuru acha me hwe kofi ada ka bibia mama de tense me ni kofi won komo mu odendi woni kofi won komo wo hey me pa cho oni ho wai Ready na aid ni se dia sama kofi oni ho
Mama, why my friend, Mamma, and I made a couldn't come on a match with Yame. That's a name of Bassel, baby. And you could finish. Me masa mode. Masa monya din. Me se kofi ni ho. Na kofi pa. Obi ya se ye kope bibia ma. Na we de afiri hene. Nananom. Ade asemu ni. Ame. Ade asemu. Dade. Ah? Dey na okaka ho na say. Mabodi. Dey bi na say kuti woni me wura. Me be dina ha me ba sa na otu ko me ba ya na asa wo kaka nsam. Wotu woni wo mate ase na asa ye wo kuba no. Ene woni ho. Sa. Ai. Hey. Mama, what also know how much? Ni hweka. Na momo ba, kofi ba jinkrai. Na to bona mama. Wo se me se wan paafo. Me ba ha mama to no. Me se momo de na me hu ne nne. Asa na wi akoto. So se me ne no nkomo twetwe din. To mbra, ai mama. Nje de wa adwen ye onu menya le bone, ai mama. We de nkomo tra. Nya nkomo ankwan gina ho. Mama, mate. Mama, kan channel. Mate. Wa kan. Ne mesaba. Mate ba ka chire no te. Tinkra na mama. Mate, oba ba ka chire. Kofi. Afede de kofi akofa bani. No kure. Kribiti wan. Sawa hodo ya. Abafa timwe pie wetiko. Nene namu umusa abe pie wakumem every wakumem we pie. Eno montansa na pesa wo de kobo. Fusia mewa. Papa. Yado. Empire say wo fie chi ni abofu. Seven. Say what the oko. Ampa for ade oye me timi fa ho akatwa nkomo obi. So, yesi ade ye ona anyo ye nya wo faye. Aye me ya. Tami ya wo. Bada ka ne ben o. Enti ya wa rekoto so ba we kura ye nyina chi ni o. Sanse minim de say wa ma wo ye ni kura yi mu. Enti mfa ho tansa enkobo fosia. Fosia no wan kasa wuti wei. Enka o dono so ne na ati akan ha me. Sanse o fa ba utime wa no me ye ani ba ekotrem. Na so menye wuni. Dia wo ye ani pa wen e kire sen o peso ka sen e na kire me. Papa. Yado. Asa woni mi say. Ahimfie adwanam esu asade e kura. Itimi chema ne so adehye. Esu obi aso. So. Inse fosuya. Mia me dim. Eni bo ekotim, ena ehunu nya, na ani su anya. Mi tin fa boni nkodi mia me moja. Teacher say wo don no. Odo kan. Tami awu. Wada kan e ben o. Empani ni say. Wo say wo be dokwa ye de a, wo pe mobro su man. Wo so be wa na, onkoma o. O wa no. Mia me dia ni mu, no makwa wa na ma wo. So pe ne sa. Kamani beje. Ama me class mo ato. Sansa akura no de makoma so. You do kind. You say Miss Missy. Papa, twini nim da ha ye mo nchen. Wo kan ye na ka metwa wo nto bebe faso bi amaso. Tatum. Ti, ene kure. Se wo tie ya, nipa kro be kan ye no. Wo ntwa ntro. Yo. Ti mesre wa. Se wa kara sa de a. Fa wo sie. Yo. Mi anka sa me de be to fon ma we ni. Na. Yo tu wana mo. Let say one chidi kura. Ifru tim kura. Ma refi no. What? Me da fo, me se me so aviase. Yo, makana sa mate. Dia me pe nyina no. Se o ma me kontibuti enso ame. Mate. Wodi ena de na wo je firi mo ena de na mayo ensemfu amiensa yiba ko asema wo bisa me ton de e wo kuro yi mu na wa beto bi e de na wo so wo na mabegye temeje wo de de hu komo na komo wo ho na gya asa wo de mensam na nkrom a wo beso gumani mase no hwe e de na wo je
Madi watem. Na me so makwa Waka me. Wano na ate praga wo krom a asem bia obeka asem ya beka no. Da bi o. E ma me so. Tamia wo me so da bi o. Wadaka na ben wo. Me madaka be me. Wadaka na ben wo. Wo wadaka na wote so no. Me Tamia wu. Wadaka na wote so no. Nipa da sani awia bo. Wo tu awia se wo. Me de se wa kire unyansa. Na se wo tu no wo mfa. Na se awia bo kura wotimu na wonte a. Me kasa me kan wo nsam o me srew. Me ko kan wo asam we. Edi asem e na aba ye fi o ka che papa. Tamia wu. Wadaka na ben wo. Na wo papa enko ana me ko kan wo asam a kire no na wo su. Na ka me ka kire kromo ni nyina so aka be de Tamia wu. Okọ de. Me papa de e na waka am masomati. Ba bia dem nam de mason kọ ho e mani so mu. Eti musa wo say e de enti na tumi be na wo se wo fa me machi o ka mo asem cho papa. Mini fosu asem e fa ho bai. E fa me ho be. E fa ho bai. Ale fosu anye me nua no. Okọ de. Me nyamlo. Ah, Tamia wu be de. Me nyamlo. Wo be de. Ah, me yim yanu mabu papa. Hey. Me na me ka cho. Tamia wu. Ah, mabu o. Wo ba bo me. Me na me ka cho. Tamia wu ba bo me. Okọ de. Wa ha mabu. Bo me. Ozo ebusuani. Bo me. Ozo ebusuani. Wonya papa. Wo kasa wo to a wo je o papa mu na ade jina wo. Yesa wa de aye wo ya sa wa ma wo se wo na mana bo piripiripiri mu. Awia kete ban wo betenem. Na tu awia no. Me ma wo mebu fosu ya so kwase a. Okọ de. Wo tumi se wo ka se wa se wo meni. Na akwa konto. Ne woni na wale asam. Me na me koma wo. Tamia wu me bo pa. Woni dwumadi nti wo se ntokwa hono na wo. Hey, ajewa. Ah, me bo Wo pa. be se fi o se obi ana aduane aka gu a wanim no suo mu no. Me kwa kuma wona de wo so mo me pa. Na na fa bone na wonim bisi aka. Una usu ana usu bo se wadi se na tue nya me. E fa usu me se me. Ade na wo ya no you anu free me for su asem. Obi an fa asem nsoma wo. Usaba nche ya so ba lenche. Wo yale. Ko na papa mo oduro no. Mate. Ati. Fansa me de aduro so. E ten kama asem. To kama asem bi ma. Etuko tia so am yem. Tamia wu ne tenten ne tietia ensi ye fie ho bi. Obesi. Me so afie no. Obesi. Efie na me so afie. Me so afie. Wo ho kwa se me ba ho no pa. Awia ne anumre. Tumi ba na wo. Wo be twa kwansin ho e wo ye fie ho. Wo yale. Wo yale na me ko ka che papa se wo mo oduro no mu a. Wo si me de wo kokosa ho. Wo de tra na da wo dwa ho no. Oba ma chia. E na makoa. Wo. Obi ale abehu. Oh, from. Agosha. Hey. Choma ni na okasa. Tumi ben pa na wunyaaye. Ah, wo di me kuku ye si ja so no aduane. Me no okasa si ja se ka na to na me no okasa. Me no okasa no nte. Tumi ben na wunyaaye. Ama me mayo de. Waye me da wunim ne waye. Aha, kuku amu apoto bibre. Wati me di kuku hwe mu bu chia na ase no. Hey. Ono so. E de sa. E de do te di an. Ade na wo tiatia me ba no sa. Oba na oye hwan. Onye obi a wo de. Aha, kuku na mu apopo bibre no. Ene de mu didim. Hwe wo bu chia na ho ase na wo bu chia no. Me bu chia na wo ba be no so de ni. Kuku me ba na twitwima me mu ate. Me ba na dinini. Eh, agosia. Mekan miensa. Mekan ade miensa na watwe kuku no. E de made ama me. Nya wo kire. Me kire. Hwe, ye nyina ye kunu. Oni wen. Ene mouse ka kuku. Ne ami hu. Cho, nyesa me hie wo so. O ba cho. E de na mi hu ni. E de na hu no. Yeah. Men. E de wa ye no. Aha. E de wa ye no. Ah, oba. Brenda me fa so. Brai, e wo jane. Usro. Ada na ama. Bi di be wuro wutie mo hu hwe. Mo me nka sam kiro. Away. Na oni mse magimi wo hu. Modi ya moti wana samo be gware obi kunu a. Na se ya gu ya homa mo a. Ya na ye mo adwesi ya jimi fo wa. Me nyimi yo. Me honyo sa o. Uni mo me ka kiro me nyemre sa. Se na me chia me homa a wo na wo tifia na wo ju ho no. Se me chira wo se de timi mo no. Me ye pie. Wati, enye nyam na so ka kuku be shoot wo mo. Mami. Akuse. Unyi ne se, mboni bi na be hye no. Kuku ye ni na go fia. Inti manu ni. Yey. Manu na anya sin wona num yo. Me ma ya fomso mienu no, emfa hwe ma. Ma ne fa hom te na me fe nkoya de bi a e che wo benu ne ho.
Wonu nya na ti kuru ya. Enti di obeye bia wo hu. Woni weda na wachew. Ni aka na odi achew. Woni weda na wachew ni aka. Mi susu nka na suban wo kuma wodi ani. Wonyi obi odo na wonso do no na mo ntena ase. Na woni na mema so ufiwe na akwa ha ufiwe na akwa ha. Ebe ha no. So wono kwa dia ebe ha no. Timi soa na yonko brabo di menim se. Wo ka obeti ase. Ti di obeti ase. Mebre na obeti ase. Na de menso me se woni se sesa usuban. Sesa usu. Se wale. Oh, adita with me na we. Come coffee. Tamio. Wada kana ben o. Na ofi na eba. Wani su na chiri wo. Mimi free na eba. Say all the time ever to madam for let you hear anything. What's in mean cast mam? Na me cast mama na do say na. Abobi cast that are the better abobi and come sit na boy beka. Wanga say would you go. Coffee a day, I don't know what to prepare. We could say coffee. Papa, yeah, coffee na day. Papa, a day coffee. Coffee be kumi o mi ra coffee be kumi. What are they? Coffee be kumi o se wa ba ha. Sawabe. Yes, se wa ko ma se wa. Sawabe. Ko ma se wa. Sawabe. Sawabe katu. Amwa de se wa. Se wa be bia so mi coffee o. Amfa Sawabe mi fie ha. Coffee be kumi o coffee. Na sawabe ha so wo hwe kofi enu na esu owusu. Meba. Mira. Jason. Sawabe pe de ofia. Chese wanchia me mpo no se watwam a wo kofi dem ho. Hey! Anam se awura na adan. Wose me hwehwe kofi na me se adan. Wose woni ne wasam kai na me se na wadi da ban. So close na be fia. Awurade. Ono me. Kofi. Hey! Dabi kofi. Ahun. Me ko fa o ba brel. E dia brel wo ha o. What's that mechi? Minsi wachi. What's mechi say? Eye menwonko Tamio na semosi a mimi siesi omuntama ma wo mo. Enti so ba afia na bi obusam se asisei. Na de wona nkromo na osiesie nkrofo nsem. Kwado. Usadi bi wo so ya nya abotre. Se o si twa adwe nyamem nukweni. Na me wura na nanom ne nukweni kwado dabi. Se wa no wonye. Obi a wotimi kika enuafo mienu tiri bom. Kwasem de enukwe. Wonye wone na nkromo obi anim se wonye. Papa. De o ma meka na ti se wona danfo. Tinie. Yo ma meka na enukwe. Sa ba ya wonti ne panyinse. Minnim. Sa ba ya no. Achiwade yenko an wo yo. Mesrew. Yempe ye ho asem. Why? Wa danfo nse kama no. Wa moni an na ho. Ta me owu na e ka asem bi a kira wonti no. Why? Wonne ntem be ba asem. Moni na wo. Why? Wo so asem bi sesi a ntwa we nye bena to. No sutie tie me pa. Ade no. Me frem wo wie ya. Mani abre mani ta kokoso. Nema bia koso ma hwe yi a. Edi bi be konsie do ntem. Sabe mpreduasa nya me ho natam yo. Enya hote eti ne mabo ha ma mienu. Na mo bibi ne free so abete bayira ho mamu a ama bayira ama kese. Na ni nyina ne se wo awe ya. Enne mamenka hinta asem kire. Awade ase aba ye nyina efri manu ene ta machi ema mpa be wa wo firi so twini hu se me bra ma bre me mfu a me wo me sika me wo da che se me kura hwan ene bedima de sabi nyame ama na yafunu eti me mpa obi a obewo ama me ena be fa wo boni bei ene nka wo mu jame kwai na wusa me ho mo pese me konsie do mo atuma mra na mo piama to mu adai wosu menu etu baabi ya to bu kakra waka asem wa enso soso twema mentwe ena makra bo enso soso sese me to pre
awo ya ne manu wa ya krado so obeja awade pagya ansa se mpomu mienu kura beja me a munya be mam tram baby mabro hwe baby a me maame na tifie duro oda so di nkyene adai Mira. Kawa kuma toya. Na memi awo ya ade. Menyi amadwene se aware na foro me. Me nya enne enya kina. Me wa awawu. E bia me kura manu na. Na ni nya aware no ho bi. E bia wo ho aforo no. Manu. So odwen se aware no. Wa braja na ko. Ko na somdwe mrefia. Ni enya daji ni edo. Ja na ko ate. Ko ate. Mira. Through Odasanii, Odasanii nyo. Through Odasanii, Odasanii nyakra. Through Odasanii, Odasanii nyo. Through Odasanii, Odasanii nyakra. Tamiyo, wadaka ne ben. Wadaka ene ben. Tamiyo, Misu wadaka ne ben. manso ni meju ani hwe we yankupa woni blade na be wuntem so we yankupa mi meni blade na woni se wadi asma ba tu meni se me no nkasa asma wo ka tem we se ma akra na ana wo kotutu ana ma ho abecham se abo abeni enso to na ma huna ade achiye ma hwefo enkasa wasam nkyere me na de koso nyamani we mehu uhu ni sei se wadi abetu menim se me no nkasa boni bia waye bia no fa che no na mo nsa ntena bium ene ne abufuo ya wonam so twinwinwinwim on se wa utibu abu awfo ana wo ye no e so wadaye mebusu asem nya wo hye se me no fa yonko san so nyame abekum ti madam ho so me de enye ne bone so na sem tietie nya ne se opew enti me no nkasa boni bia waye bia ne fa che no asa wo kan so ano popo ampa afa de beto wonim se oda so pemi de me behu ya chi nyina no ampa afo pemi onen sa tu koma mi twama wo so wakunkon no a wo ni dido no wo so kan ampa afo so pemi so on say ya me nya bofla wo obi aye bone na so onunu hu a no wo ba no woni fosu a enam ohun se woni fosu a eba no wono so ehye no so no so wakoma enti wono enho abufuo ana onso de ne sa tu mikom efiri se wopew dia wo ye no na eha na koma eha no e shisem a hwede onim aya wo nantimanim basa ene sei ampa afo e de beto onim se pema wo de beto manim na wo ahunso nim se menim mioni nenam enti me ana metima siesi asem no enti wotu ona amamba afi oba afi na meni ho ana onim betena na enko wonfa ne nsa ntumikum di ohun ye no ana mo no so ye bi na kan entamai so kan entam nim sa nka na baya na be abati timi no mi no entam yes okan wa na okan odum no okan ana me so mi gitum se onso ope no ti se ne beye na twuka no etu betwa no kofi kokofo ade kokofi edi nkrasa no odi ni sa no nkrasa woni we etua ekwan pa afo de mafa so okunu a na sa pa afo nya nuhu no obepa machew no da besi usu a osu amana hu sam me da so do no na wo hwe okuma ma wo no do dia me do no no se ka de sie no da bia no de nya me na me yesa adwuma no me de ense wo de asem na abetu meni tie enti wunya ni wi a na de opesa wo ye no wa ye asem no de abetu meni se me mpa wo chew ana mizumi ni mse wodo no timi de magia to kofie ena nyintuma njitum na hami oyo oba ene ogumani mase etimani oba no twinimu ene de tamia wudi asem no omfa ne trasa na oba ya wo wagia to bi se ameda so do no uzoma ne timane de sabe ofi so akonya bo aso ayi mframa eni na chini wonya kasa wagia to bi se me don no de obekoso adi nsemu sa okache m nzumi tunufu kakra na se metwini mu tentane de mintimi
I know you won't need me on us. A foot to us and Miss Demasa, Miss Medimano. Why? I am crossing one. When you are mania and then go see my from Ukuma. Now, what you got some number 2 and ma. My young Kuno went to me and kept your mammy. I can't even say, Tammy would have soto. And I'm saying, me too, say wonderful. Now, no. Or don't say this year. Now, what for 2 years? Ain't been say, wow. I dream on internet, go by your go. So me say, I was bravo. I dream on internet, go by your go. So me say, I was a zizo. Nipanyo, Odasanii, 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 Nipanyo, True Odasanii, Nipanyo, nyakra. True Odasanii, Nipanyo, True Odasanii, Nipanyo, nyakra.